hwe wakwan yi ene na wo ye ntwe amfa so enkyere se wo mu bio na no Onyankopɔn enyane Lazarus enso ne Lazarus nte ase coronavirus wo yi pare ye enkyere se wo atwam wo yemu hwe ye woni pa ho adentia efise nipa nye yes ro de osere kirew ese de omuna kirew efise de omuna kirew de omo ate ase ese wono tu beda wo so wo ne ho na de osere kirew de afa na obepraw amen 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 yeda izeto fu Nyankopɔn asemedofo na na pai voice of truth brain me dey do di for ajo Benjamin and then so Nyankopɔn na me dom ne na humobro so de da fofoi a kye na na pai edofo ba bia wo biara no na na pai so onyame na me humobro so na me ba ko Kristo so aso bi nkan din se de bo hye se na temu tie no abre ni abre nyina ona me nkae so ba dom adasa bo awon to ato so biara de turu a obi anka se otemu fo panyi na minim nti eda Onyankopɔn ti asefo asese bedofo 2014 Onyankopɔn yi ni wodi kire ngode na sumu asem na fogusem nipa abon fo sem ni nipa echi wade nipa marato ode ho nsem na suma ame asafo na bon fo sem ni asafo na mumuryo ode ho nsem na suma ame dina no pai ye ba asorifie hia danim enenso Onyankopɔn na no nso afam so na na suma asem na temso on be yi nedi eda Onyankopɔn ti asefo ase ye nkomra sesia amen. Odi mami hakani na mo mami odi ma fobia osmebo odi mami habrabo na mo aye odi ma aye wodima fubia sombu ao na mi wodima fubia miro oni onyamia la kwa inamu na mi wodima God, oh, He's God, oh, He's God, oh, I never see your time. He's God, oh, He's God, oh, He's God, oh, I never see your time. This kind God, oh, this kind God, oh, this kind God, oh, I never see your kind. Missing Central Ninamio, oh, I'm Ninamio, Sanamio, Miunisu, Ida. Essential Ninamio, Tinini Namio, Sanamio, Miunisu, Tinini Namio, Essential Ninamio, Sanamio, Miunisu. Yo wanyami bebre ne wo wiase na sa nyami we ya sononko wo hwe se de ositie no a wo tanso wanyami nyina mu ne mu ni hwehwe bia na do ya suna ne mobro hunu so so sa nyami wo dire ho a wo nte ase anyami aka nyina wo dire ho a wo to wona se na sa nyami we de ne ho a won tenase your boss no ni asase no e kire ma Abraham Isaac ye kopnya nkopon
Say nyame mu ni hwehwɛ bia. This I God, I never see. Rodi fomo si Nyankopɔn no obɛgye wo. Rosmafo Peter ni Nyankopɔn no obɛgye wo. Patch of atrosem. Na yintie asefrade asem. Ene onyame nam ne dom na humobro so. Obedom aboaye. Na ene ɔfam so no akyerɛ wo biribi afa onyankopɔn na dwuma ho ka sɛ amen. Onyam bɛkye wo ɔfam so no akyerɛ wo biribi de afa onyankopɔn na dwuma ho. Ewiase a yɛtimu yi adeɛ bi a enipa oyɛ a wanhunu sɛ de ade ne sitina wante aseɛ no ɛma wanhunu sɛ ne etwa sɛ woyɛ adeɛ no nti adeɛ bi a enipa oyɛ no so wanhunu sɛ de ade ne sitia wote aseɛ na wanhunu a ɛma wanhunu afei deɛ oyɛ no na wotimi yɛ ne yie. Onyam bɛkye wo so we bre ya wo mu ya enipa a yɛte asase so no this generation saa won to so we enipa mu nyame adwuma. Hallelujah. Amen. Pato tiemiye enipa emu nyame adwuma. Sɛ wohwɛ ebre ya wo mu ya adwuma enie ni die na enie ni monyam na ni monyam asa na ni monyam atofom nyame dwuma na ne de wo fam so no akyerɛ obibi wo mu wate. Amen. Iso Nyankopɔn no bɛkyerɛ wo. Amen. Edi enti na obi awo a ɔbɔ ne ho mmɔden sɛ ɔde ne ba bɛkɔ enwoma suabea de efere ne school. Ɔbaatan na ɔnkɔ school da no wɔhunu deɛ bɛ ɔno a wankɔ school da no binom ɔkɔ school wɔhunu deɛ school de ɔna kɔ akɔduru dima de wankɔ school da kora bɔ ne ho mmɔden sɛ ɔde ne ba bɛkɔ school na de ɔkɔ bi nso bɔ ne ho mmɔden sɛ ɔbɛyɛ akyerɛ deɛ ɔno nso n'agya anasa ne nahwɛ ne duruyɛ. Ade nti a nipa yɛ wɔ asare so no yɛate school ase yɛhunu school na wieyɛ Nyankopɔn adwuma enyuma ɛwɔ asase so nyinaa ɛno ne the most highest work. Yes. Hallelujah. Amen. Se yɛka sɛ Nyankopɔn adwuma ewiase adwuma ɛwɔ wiase nyinaa nka nyame adwuma na yɛ the most highest work. Esu sin adwuma bia edi mu sin adwuma bia ɔbɛkyerɛ wadeɛ. Amen. Onyam bɛkye wo. Amen na yeye. Nanso so ɔhwɛ ebre we mu a nyame adwuma nni animonyam. Nyame adwuma enni animonyam. Hallelujah. Wohwɛ ebre we mu ɔde ɔpa ahwɛ mesi nyame adwuma na yɛ the most highest work. Ɔde ɔpa ahwɛ sɛ so obi yɛ radio adwuma obi yɛ TV adwuma na ɔpɛ so wɔgye dina ɔka president asɛm obi mfii no ɔka minister bi asɛm a ɛmoa ɔkɔ pagya asɔfo diifoɔ bi ho asɛm ba ya ne nipa nyinaa so atwe kɔ hɔ efiri ɔkɔ na akɔyɛ sɛ nipa no n'ani yɛ de no wɔn de wɔn nsoro hwio na asɛ ɔde nyɛ dini ɛkyerɛ ɔsɛ the work of God no ɛyɛ the most
highest work in this age. Onyambeche ama na yeye pacho bi waso ne tie miye wate ese makai to se ade bi a wo ya wo nte ase no unhunu se de atwa se ade no wo ye no dia man na nipa bepri nipa pi kura susu se enipa kura ekọ asori a ase nipa ha wo ho ase won na ekọ asori ya jimi omunnim de omuye ade be nti na eso sorry na akọ asori na akọ to collection koma sofu bi ade unity obi ti me ka se me hwan krofo akura ekọ asori kura me nte ase se ade nti na eso akọ asori na akọ yi usika de koma sofu bi difo bi no wodie disowe bre yi wo mu ya enipa binum bu dodo na bu nipa kura ekọ asori se nipa ekọ asori no mu nyansasa ebi anipa no beka saa no na o ye dwumtuni oto dwum de ma wiase o kan se ya yesi na nwum no wo mo motuma ewiase no mo do mo ya bonsamfo ana hwe me se nyankopon se de na kwatie no enye no na nipa yete fom ha ye no dina no Yesu Kristo Matthew asem etidunu chapter 15 Matthew 15 Yesu Kristo bae no hwe Israel fo mo ma do mo wato nyame so saa no mu susu no saa no mu nim Yesu hwe saa no se mo de mo ano fafa adwum kura mo to mo nyame na nye mo de mo ano fafa ene yi o nyame ye mo de mo ano fafa na di ni mano nyame hwe makoma mu a de mo kanenya saa na makoma te na de no oye bibia ma nyame kwese ne de ne nyawa wo so ya ma wiase na ade ko hene Yesu Kristo na temu wonti na de o to nyame dwom na koma atwe afiri nyame no nyame se eye kwa na de o to wiase dwom no so na koma na wo hene adentina ne de entin be papa siri nyame mu de e de ankola asem ni adentia asase wana kwai no nyame ntam atwe o kan se ya ntiase ni ho obia se wanyini wotime kenka Bible ntuo ni nyame ena no Yesu be na asofo kura Bible asodi fie wa no oje ka kire won se de mu ye nyina mo no fafa ena ma rabbis asofo di kai baja Yesu no sorry ti a Yesu tan ni no mu chiri no Yesu amfa anya asem ndi se wa hunu nyame dwuma se de yesitie wanyi na di ankyere wa mie so ankyere wa erema enipa nansesem ni nipa mmoguo nsem wanwe ya ebe fa wadwene mu na ato wadwene na ye wadwene mu kesene ne enipa se ye tu fo afa nyame akwai ho na obegyina nyame agyina mu se nipa yesuti amasa ene se ye bonsam lem nipa bi so kasa akyere wo na wasori etie nyame akwa no wu akwa kwase a bonsam de ne eweki nipa ntam sini nyame de bonsam de no eweki nipa ntam esini nyame de onyamba chewo ama na yeye bio trosam no come Matthew chapter 10 dynamic can assembly say the most highest work in this earth is the work of God adwuma eso esina adwuma bia wo wiase eye onyankopon adwuma na sede nyame de ne tie no bonsam nim se so sina adwuma bia nti abre ne abre nyina no onam no honhom so bowura nipa ma nipa be wuram bi no mo de asɛ nyame de na ye kɛse asene ni no na nyame de no anim agu ase na nyame de no aye nipa tai bonsam bowura nipa ndu de opa hwɛ di bre so asase we so ye de ani hunu eye president obi ye president said de obekwa asɔre ma obi a kyerɛkyerɛ no pato what you say oye mampanyi no no akwa asɔre no obi kyerɛkyerɛ no
And so open the braille bohom our satisfy any mampanyini. Mampanyini unti or my muni party me wuna say any penny 30 million. Nipa ni na timi wuna nipa 25 million timi wuna aka 5 million. Mampanyi di brenchi. Ba obi nya sa di bre so a ni nyina duru a mimi nda na sa ko sa duru a no ato di bre no de atofo no akotena so dem. Na enipa bi a onko school da no wo kire kire no. Obi ye minister. Obi so ye MP ye fe no honorable. Di bre we ye nipa bo ho ma a enipa tuya sika nipa toka a che wo ho ansana ne nsaka. Ehu ne se di bre ne so. Wonya MP ni wie se pe obekwa asora mo bi akokire kire no. Ye ka so obi ye doctor, doctor. Wabion osua ngoma abo PhD. You say yes, the W one you have a can. That's what Siatra. Will be a doctor said, dear, yes, oh, Doctor Redia. What to me a year command for sheho. What to me a friend say, Ahrawa, Merabo, not for fresh sheho. Doctor Way, what being said. Oh, when you dear said, Ninum the enemy, maybe that you consider Dura. If you do not know what an answer them near church them. It's no ha. I am couple of human. You can sit here. The human be anyone, as I so I can see us in Yanko Human over Chewa, dear watching. Amen. Onyambecho. Amanaye. Adwuma bi ani ho bi adwuma bi ani ho me wo so ye mampanyini wo na so ye die wadwuma a wo ye no kanya ne yonko ne nyame adwuma entimi nsi na ene de ba ne sei na ye dei onyambe chewo Amanaye. Adentina so be a president here and no we ase enam suma almighty me say mampanyine hutimi omman o kama no kro fefe no afi de kro ni tim bedane amanfo mampanyin di brekesie a wi ase so be mampanyina wo wanya akwanya omman bi a wo so apeso ko omman bi so no akwanya da ho de ma so betimi akọ bibia ni wa ọman bi wo na so man ye se ye makwa mo bi nto plane ntena mu a wo be ma mpanyina wo nko ade wo plane akwa ade koba en so kire ha wo mampanyin libere ne sitie na ye den no Onyankopon de ne so sene no no bi ye doctor nyame de ne so sene no obi ye teacher ni nyame de ne so sene no obi ye police ni IGP nyame de ne so sene no di enti na ma ye no mutesa onyamba chewo Amanaye. de adwuma bi e wo asase so do ye kuani nyame de no ene ne de no so ne yedam na so ma me se adwuma nipa ya na asase su nyina no adwuma bi ya nipa ya na asase we so no oye aduane atade empaboa edan akwantuo awo aware ehun adwuma no woye adwuma bi ya nipa ya no ye kani nyina abomu a adwuma bia nipa ye bia no ye kani nyina abomu a oye atade oye efense aduane oye entoma oye mpaboa oye akwantuo oye aware ehun adwuma bia nipa ye bia nti mampanye di bre na ye hu ne se eson ekron so obi ya mampanye na o man na bota ne se mampanyin no wonyan hyehyɛ ma ɔman no wɔn ati mu no wɔn aduane obedie no emumpi
wonya ntade dodo ntade ane bo ofo no omonya de yi mpaboa ane bo ofo wonya nhyɛ na omanim sɛ ka ne yeto ankaka ne bo don sɛ mampanyi di bere ne nyina no nneɛma mbobɔ so yi ɔno so de yɛ de yi emu ana wo ensa ho nya de foforo donim de ntia wote ya timami so obi yɛ mampanyi na ɔyɛ ntade ne mpaboa ho adwuma sika ho adwuma no ɔyɛ nanso sɛ obi yɛ nyame adwuma ɛnyɛ nnɛmba nyame adwuma yɛ o meka deɛ ɔnam na honhom so no ayi na di akyerɛ me frɛ gyanom deɛ so ɛna mekyerɛ wo yi sɛdeɛ nka nyame adwuma na siteɛ sɛ obi yɛ nyankopɔn adwuma saa nipa no ɔyɛ ɔkra ho adwuma hallelujah Amen. sɛ broda obi yɛ nyame adwuma nka nyame adwuma meye me nya ntoma me nya atade me nya mpaboa me nya mako me nya nyadoa ho adwuma me yɛ ɔkra ho adwuma na tie enipa yɛte ase no sɛ wote wɔ sɛ nipa yi ɛda bi ba yɛbɛhu sɛ wawu enipa nim sɛ wawu no honhom nyankopɔn anim no nanso woda so te ase nti sɛ obi yɛ nyame adwuma a ɔyɛ wo kra ho adwuma sɛ wote ase nei ɛberɛ bi bɛduru nipa ho biem nanso wobɛkɔ so no asa atena se bio a saa setena na wɔkɔtena no wobɛtena ɛnum anigyeɛ ahotɔ animonyam mu kɛseɛ mu sidie mu awirisie mu asene deɛ na ate so wɔ ɛfam ha yi nanso sɛ broda wo sɔre sɛ na wo kɔ adwuma wadwuma akɔ akɔyɛ no o kɔyɛ mpaboa ne atadeɛ ho adwuma o kɔyɛ sika ho adwuma o kɔyɛ dan ho adwuma de sɛ ntosi na wotɔn a wɔbɔtaa ne sɛ yɛntontosi ne nyɛ sika ne timi si dan de o yɛ dan ho adwuma yɛntontosi no ne nyɛ sika ne timi tɔ atadeɛ hyɛ yɛntontosi no ne nyɛ sika ne timi fa tɔ mpaboa hyɛ yɛntontosi ne nyɛ sika ne fa bi tɔ aduane de nti deɛ wo yɛ nyinaa yɛ aduane ne atadeɛ ne mpaboa ho adwuma hallelujah Amen. so obi so ɔyɛ bank manager ɔyɛ atadeɛ ne mpaboa ɛne aduane ɛne dan ɛho adwuma sika ne ɛhunu sɛ ɔtea no ne nyinaa no ɔno nso botaa ne sɛ ɔbɛnya sika no ɔbɛsi fie ɔbɛtɔ atadeɛ ahyɛ ɔbɛtɔ mpaboa ahyɛ ɔbɛnya bi atɔ aduane adie the bank manager mpo na adwuma na ɔyɛ no ne nyinaa ɛyɛ atadeɛ ne mpaboa ɛho adwuma baso obi yɛ nyankopɔn adwuma a saa nipa no deɛ ɔyɛ ɔkra na engu ensɛe da no ne ho adwuma no wɔyɛ onyam bɛkye wo Ama na yeye. na mpa kyɛw tie sɛ obi yɛ mampanyin a yɛhu ne sɛ n'adwuma no de berɛ ne so obi yɛ ɛko ho wobɛtumi ayɛ mampanyini na ɔman no wakyekyere wo adwempa wonya borɔ sɛ binom ate Ghana ha yi wonya pɛsame nkum nya dufuru pɛfoɔ wo adwempa ɛde sɛ wɔn a Dubai man yɛ wɔn dea tena ase twene ɔman ho yɛampɛ yɛ deɛ yɛde kɔkyerɛ abusuafoɔ sɛ sɛ ɔman no nyinaa yɛ yi a yɛn nso yɛyɛ no bɛka yɛ na yɛ man no yɛ die no mu no ɛbɛma yɛ nhyira akɔ animu yɛnte sɛ yɛn nkurɔfoɔ yɛ da bia ɔmo deɛ ndeɛ yɛbɛkɔ akɔgye 30 billion bosia ɛbɛfiri pele mu ɛbɛsi fam no na aka 2 billion ɛne ɛde bɛyɛ Ghana 28 billion no ɔhwɛ a wohunu ɔman wei de sɛ obi yɛ mampanyini a na deɛ bi a wɔyɛ bia maame ɔyɛ ma ne ka asase yi so adeɛ bi ɔbɛyɛ bia so wakyekyere ɔman no wasisi adan sɛdeɛ n'ano Gaddafi Libya
osi da be sa ase ni kononwo egudan no abrosan eguo sa obi antim nanso enne mampanyini Gaddafi do ye ni nyina woni ho aka ba sa mampanyini Gaddafi ti ase no se okọ asore a ye benya obi wa asore wa ne kra na ni ha na ete wo no obeye ne kra no wadwuma ma na konya gina brepa. Amen. Onyambeche o amana yeye utie me wo ya abofra wo ntia se ndemu wa nyina de akyi a obi ko kyerɛ de okoye mpaboa ne atade okoye asase ho adwuma okoye ntoma ho adwuma ade akyi a obi ko yaresabia na adwuma a wo yɛ no ayaresabia ma me ade akyi a wo kɔ no okoye mpaboa ne atade sika ho adwuma de ade akyi a wo kɔ dwam ɔno so saa okoye mpaboa ne atade de ɔtɔn mpaboa kora ana ɔtɔn atade no still wɔn so okoye mpaboa ne atade ho adwuma. Onyambeche o amana yeye enye na atade na oton no adwuma na meka o oton atade eton paboa nso stay wono so say koya atade e say maame obi ton kente na so be hia na nye kente na hye no eno ko fa firi hene e ya adwuma no ntoma na wo oton no akenim so won de oton ntoma no emfa so a wonya fi mo sare koto Onyambeche o amana yeye adwuma bi ani peye bia hallelujah amen ya polisi fo nyina musare ayeso mo kwa obi nya asem to kwa bi se mo nkwawe omu nyina ya mpaboa ne atade sika ho adwuma anapaya me gina mo ani mo ameka sei mo amu ha nyina me ya mo hwe mo bebrebe ye o me ya mo nyina mo kra ho adwuma sani ebeya dachi mokra no se firi atiasefo asase so a ba bia okon wo benya asumdue ne nkurumdie yedie ne kesiya ebi mpo asase so wanya bida ne nsa beka sa nkurumdie ne asumdue ne nkurumdie no ne nsa beka tenabre papa yes a otia asase so wantra bi mu da yes na obekro obekwa akotena sa tenabre ne ndi me madwuma me ye adwuma no entwam ensei madwuma no eso aba ne so akatua no de onya bi no ensei ne ntwam ba wo wadwuma wo ye de onya so akatua no esei etwam yes de JJ Lawrence na wu na anu yi ukwa de etwam yakosie no JJ Lawrence sunwan abu akwatu sunwan JJ Lawrence de makasajan ye ni se tro o fa so aka ne ko se yo ene kohwe ene ne kuma ba yo bi ne esefe ne boni no e kwan na JJ Lawrence ye ma ya na ye tro fe no ene so hwe kwa na awere be ho do ye ma ye no sei ba se JJ Lawrence ti ase no se bia nko be hia me oba me nche na me kire nyame akwa na ofa so a do obeye ne ha se na ase no o kona fe no konya nkunimdie kese. amen Pacho o ti ase mi ase de nipa ntinya medwuma ase ya fanya medwuma ne se ase ya kotwifo okura adwuma ase ye wona empebre hwe wo sori ya wo kwatena adwamu no me nso me ye wo nso kra ho adwuma na de ntia mana ba saye mpataku bia sani ebo sanete omudi odwanten ngoma akuri wo ho na wa behim do nyame wo yiri wodi tiro na no hom so na me ba kru Kristo so asomdue so a wo hwe nipa akwa ne nipa adwana na wo ho mete adenti a wodi o ma unu se o ye okra eho adwuma ya no obi unu se so obi ye nyame adwuma ase wono de oni adwuma ye
adentia de ntia ba san se enkrofo na yenya medwuma mo bre so no mpatakuru o mudi nwanwoma akuri won ho no o mudi adufuru pani eni bere pesame nkominya ena abewura adwuma ni nti ma nipa hu se Nyankopon adwuma no kwa na ye eni bere adwuma e ya pere di mami ade akenya okobie wo so na atia no a obi ka to so odi fu adwuma Benjamin je odi adwuma nti na wo ye nyame adwuma ya mami ye okotena ano no store na okobie atia na obi duru mami na wakoto no mama ade ntema mama wonim so te store ano no mami wote wo nyina me na me ye okra ho adwuma hallelujah Amen. mami me kam wo tia se nne so na utia no no nipa duru ane ekoto no eda bi ba wo be sori afi store no umpo Onyankopon ma wo kwan bio se betena store na no wa fa wo firi ekobu aten ma me so obedi bi mo gina me so Yes. she adwuma we ya adwuma ketwa Onyamba chewo Amana yeye. ya fa ne se dokoya organizer de opa adwuma odi fa dwa beda me ye ne nyame dwuma won de on pebere de okotena bangi no wo kyerɛkyerɛ no no pa adwuma kwasie de duru ya wo ba Onyankopon fie home na mu o fam so bie na hene ma hunta sɛm sɛ ɔde se me mpebere adwuma me nkɔpa adwuma bi nye nti the work of God ɛyɛ ɔkra ɛho adwuma ne nne asɔfo ne nkɔmhyɛ na atia wɔn ɛna ɔmo se de abɛda ne dwomfoɔ deɛ na abi mpaboa ne ntade ne mankan ne nyaadoa ɛne yɛde ada ne wawareɛ wɔ adwuma usika sɛm akwantu yɛnso ada ne saa nti na ma Onyankopɔn adwuma na tɔfom the brother mu wɔ hɔ yi obiara me yɛ ɔkra ho adwuma Yes. the one called heaven a ɔsoro bɛbisa me ɛda ne duru na wodi fo a ɔsoro bɛbisa me ɛyɛ ɛda na wodi fo so nti wogyina wɔ yi ɔkra ho afɔbuo ɛda me so adwuma wei yɛ adwuma ketewa de ɔkɔsiesie mankan obɛtumi ka sɛ obi sɔreyɛ no ɛda wakɔ dwuma kɔsiesie mankan ahomakye wɔde kɔma asɔfo adi hwɛ wo ho na ɛsere Yes. adwuma a wɔno so yɛ no wɔyɛ ntadeɛ ne mpaboa ho adwuma deɛ ɔtɔ dwom na wɔtɔ mankan no obi na ɛyɛ ne kra ho adwuma gye da wosɔre na sɛ wokɔ adwuma a wonam no meme yɛ wo kra ho adwuma hallelujah Amen. wan ka sɛ wontimi nyɛ wo kra ho adwuma o saa na ɔsoro ahyehyɛ no Yes. saa na Onyankopɔn ahyehyɛ no na nipa nim me sɛ ne da wɔ bie so de akyerɛ mo wate Amen. ɛda Awurade hyira mo Amen. de obi a wankɔ heaven bia no na wohyia dan mu no ɔsoro bɛbisa me ɛyɛ den nti na wantumi ankɔ heaven na adeɛ baako nie obi wɔ heaven no wɔnkɔ ɔsoro bɛbisa me no mɛdi bem ɔsoro bɛbisa me no mɛdi bem obi wɔ a wonkɔ heaven ɛnyɛ me nti na wankɔ ɛyɛ waawo nti na waanyɛ deɛ wankɔ me deɛ so obi ankɔ heaven a yɛbisa me a ɛnyɛ me nti a na mmom waawo nti de me menya ano yie sɛ yɛka sɛ doctor adwuma a nipa respect paa eti obi yɛ doctor hwɛ sɛ ne ba no maame ɔyɛ doctor o Mrs. ne ba no wɔn yɛ doctor wɔ yɛ gyi yɛ fɛ ne nipa sɛ saa ne na ɛyɛ ne nwanwa sɛ ɛne ne ba akɔyɛ doctor ne ba no yɛ sɔfo asɔfo yi diama na ba saa ne sɛ hwɛ adeɛ doctor adwuma no wɔ ho enipa ɛna yi wɔn
enipa ne pa won nyankopɔn adwuma so nyame ne pa nipa ɛna nyame na ɛpa nipa no yɛ wɔ nipa binom so wɔ mo hwɛ sɛ de nyame adwuma no sitia wɔ mo atimi de wɔ mo feeling wɔ mo ɛpɛ ɛbɛfa na wɔ mo de wɔ mo pɛ bɛfa no wɔ mo ne wɔn nyame ɛpa wɔn nyame tusu wɔn wɔ mo nyɛ pɛ ɛna mo bere so wɔn a ɛde wɔn pa bɛfa no wɔn adane wɔn mo ayɛ sɛ wɔn nyame atusu wɔn nti wɔn nim sɛ de ahenia ne mo suma asɛm esiti nti wɔn yɛ wɔn adeɛ nyinaa te sɛ nyaadoa ne terafoɔ ne bank manager foɔ. Hallelujah. Amen. Tomu no san nkɔfo no mo do mo pɛ abɛfa no wɔn yɛ wɔn adeɛ nyinaa te sɛ amampanimfoɔ presidentfoɔ wɔn deɛ nyinaa yɛ enyadoa ataadeɛ ne mpaboa ne ntudo pahwɛ na mo asɔfoɔ obusan sɛ wɔn te sɛ ɔsinyame gusu hyira me nkwadeɛ no ɔno kora wɔ kɔɔ no yɛ obi kra nkwadeɛ ho adwuma no ɔno kora nkwadeɛ ne wura yɛ deɛ yi eti de ɔte bank ne bota ne so obenya sika atɔ asase esi fi obenya sika atɔ ka atena mu no saa na sɔfo no nso adwene saa na odiifoɔ no nso adwene amen amen ishanka otumfo nyankopɔn din wɔ ne baako Yesu Kristo din mu edofo anɔpa yɛ kɔso na yɛ nyankopɔn te asefo nase voice of truth ɛso na me wɔ medin do odiifo adwuma Benjamin edofo Yesu Kristo na no ɔdɔm ne ɔmɔborɔ ɔdɔ so nko yi de kyerɛ wiase no ɔdɔ no mo nkan brɛ ɛne ɛda so yi edofo yɛ ba asɔre fie betu nyankopɔn te asefo ase yɛda nyankopɔn te asefo ase yɛda Kristo Yesu ase so ɔhwɛ sɛ deɛ awo toatoaso nipa si bu nyankopɔn adwuma na nipa bu ne sɛ enya ade bi ehede hia na ene nso na mehumɔ broso afa nso na oyi mo so masem no edofo na ahwɛ brɛ no a ya nkɔ ba bia ya nduru ba bia na msi aha na brɛ ne ma yɛ kwai nso hwɛ a asɛm kɔ ogina so ma ɔde brɛ no ya nhyase ya nduru ba bia ya da nyankopɔn tasefo asem se ebrɛ no ma yɛ kwai wɔ ha edofo yɛ mu nyina akyi wakyerɛ sɛ nsɛnkyerɛni bɛdi wɔ na bɛgye asɛm bɛdi no akyi nti ɛda nyankopɔn tasefo asem dɔfo asɛmpa nyinaa akyi no ɛna nso nyankopɔn fam so ayɛ mabinom no yɛba asɔre fie nyɛ kwakuti aba amen me wura odiifo Adwuma Benjamin me maame se nsɛnkyerɛnne kɛseɛ asi wɔ n'abrabom me wura ɛne sɛ ɔse ne ba asua adwuma ɛyɛ hyɛn ka ɔka ka onya ka yi bi nka enti ne master a ɔne ne yɛ adwuma no yɛ sɛ ɛne yɛ metɔ moto di amaw na ɔde ayɛ adwuma yɛwura yɛ maame se ante ne de nti wɔde bɛdown ne master na ante aseɛ kɔtɔ moto ne ma ne ba no bet ɔno ante aseɛ ni nti ɔbɛka kyerɛ ɔ sɛ yɛwura ade a aba me ban nkyɛn nie na ɛno no me bonyo so enti sirama me bai na nyankopɔn moa no na ɔma ne me de makoma pɛ yɛwura me maame so ɔde bɛdan wampa wo srɛ maa no na wo srɛ maa no no wɔse moto no wɔ ne ba ne nsɛm deɛ nanso na wɔba asɔre yi no wɔbɛte sɛ ne phone ne su wɔ ne baagi mu wɔnkonko yi a obi atɔ ka ɔde asa ma ne ba ne sɛ moto ne deɛ nsɛm fata no nti sɛdeɛ yɛwura wo kasa ayɛ no onyame bɛgye yɛi yɛwura me maame se nam sɛ wo kasa maa no no nti ne ba ne kura moto ne deɛ nanso so moto no ɔde asi nkyɛn asa akɔfa kaa mona deɛ n'akoma pɛ sɛ ne ba ne yusuo no onyankopɔn no de ama ne ba no asomdwie mu a na ɔntimi mfa ase da wei ni da ɔka hyɛ onyankopɔn a wasoma wo no ne onyam sɛ ɔda n'ase amen ɔse ne ba no ɔyɛ driver ni na onya ka ne bi ntwi no bi ne master to moto ama no papa mpakyɛwa ɛna ɔse wɔn pɛ moto no maame no mum ne mu mpakyɛwa driver ni ni kwa so kutu maame na moto no mpakyɛwa deɛ yi bia moto no ni di de mi hɔ ɛmbono kɛseɛ bi yɛde fa nipa na sɛ yɛde fa nneɛma no yɛde fa nneɛma no ɛsa bobo ya
ɛna de ɔne ne yɛ adwuma no a asa atɔ kaa asa aka no ho sɛ ɔnye kaa no fa nye adwuma no ɔnte ka mfa kata sɛ moto ni kaa nso ni afi wacha dance na se Pacho. se moto na ma me kaa sɛ ɔmpɛ no Yesu Kristo di mo adane afi de kaa sa abɛyɛ de abɛyɛ ne dia abɛka de kaa no wɔso wɔn san te kakra no wɔnyɛ de wɔmfa yɛda Yesu ase amen yɛda Yesu ase amen imusa ne ka so owura Yesu yɛda wase o owura Yesu yɛda wase o onyamidifo me nua bɛmɛn so se ɔno ɛna ne yere ɛnyem wɔnyinsɛn a ne yere kɔ hospital doctor ka kyerɛ ne sɛ doctor ka sɛ mebakyɛ no mo hwɛ akora no mo hu baabi a wɔda wari doctor ka kyerɛ ne sɛ ɔmo atwa no scan ahodoɔ ɛwɔ wiase nyinaa ne yere no na fu no ɔmo nhunu sɛ akora dɛm na me wura me nua bɛmɛn se ɛba saa no ɔne ne yere yɛ ntɛm so efisɛ wɔn ahunu nyame bia deɛ wawu ɔma ne sɔre yɛ a yɛ mi wura odi fa gyima benjamin na nkopɔn awurade bɛkyɛ wo me wura nti ɔso ne ne yere yɛ ntɛm nya akwanya ɛba w'anim me wura me nua bɛrima se wosrɛ maa ne yere no ɛni na ɛnu ɛni na nsa taam so yɛ sɛ okotwa scan foforɔ ɔmo kotwa na doctor no ehunu akwadaa no wɔ ne yafunu awurade bɛkyɛ wo me wura ɔse ne yira no ɔnyem a na doctor fo hwehwɛ no wɔ yafunu mu a ne yɛse akwadaa ne mu no me wura wosɛm akwadaa bɛ mu ɛna no no Onyankopɔn na soa ne yira asomdue mu ɛna no me wura ɔse Onyankopɔn asoa ne yira na asomdue mu me wura me nua bɛ mɛ se sɛ Onyankopɔn yɛ saa deɛ wɔ nyina ama no na wɔntua teku wɔntua sempoa me wura ɔka sɛ ɔda Onyankopɔn na se me wura ɔse ɔhyira Onyankopɔn ne din amen na ɔse doctor se minse na yɛ dɛ wo de waka na mintie Ajosi echiradeɛ no akwana kɔhyɛ mfimfini ama na bɛkata awodeɛ na no akyekyere ɔse wawodeɛ no akyiradeɛ no akyekyere akwadaa no de akwana kɔhyɛ awo akyiradeɛ no mfimfini de wɔn sɛ meba tie de doctor ɛka no ɔse akwadaa no ɔda yɛfunu mu no mutwa scan no ɛsuo ne kyerɛ sɛ na wodeɛ na sa akyekyere akwadaa no akyiradeɛ no akyekyere akwadaa no nti deɛ doctor ne ka ne kyerɛ sɛ akwadaa no sɛdeɛ Nyankopɔn si bɔɔ nipa abɔfra de to yɛfunu mu no sɛdeɛ osi hu wei ne ba ne deɛ no sɛdeɛ biara nkɔmɔ no sɛ teɛ ne sɛdeɛ nipa ne sɛ wɔn wei deɛ no nyɛ saa na yɛ deɛ wɔn sɛ biribi ato afa biribi ato afa ɛna wɔn mu sɛ akyiradeɛ nso wɔ se akyekyere abɔfra no deɛ doctor ne ka ne saa no akyiradeɛ sɛ akwadaa no yɛnya wɔn na akyiradeɛ ni hɔ pata wate aseɛ akyiradeɛ no sɛ yɛnwo akwadaa no akyiradeɛ bi ni hɔ akyiradeɛ ne yɛ adeɛ bi no a ayɛ sɛ baalu na akwadaa ne da mu no ɛno na pae na akwadaa no firi mba akyire ne no so apia ayɛ deɛ aba anaa deɛ meka wɔn te aseɛ aw pata wate aseɛ wei no doctor no mu sɛ biribi akyekyere fa akwadaa no wɔ yɛfunu no mu Yesu te aseɛ bɛsane wakye amen Onyankopɔn fa no so na Kristo so no asane ebisɛ yɛfunu no Onyankopɔn na yɛɔyɛ abɔfra bi Onyankopɔn na de ne to yɛfunu na wɔn nhyehyɛeɛ a wɔahyehyɛ ama nti wo deɛ na yɛkyemateɛ na aba ho Mira Yesu meda wase ɔno kwafo Nyankopɔn meda wase ɛdɔn ne brem de nipadua bɔn ne nyinaa mede afiri no afei abɔfra a woda yɛfunu mu ɛnsono adeɛ biara a akyekyere abɔfra yi ɛwɔ yɛfunu mu tie Awurade asɛm
deɛ doctor nsusuye ne deɛ wɔhunu mu wɔse ɛyɛ akyira deɛ na akyekyere abɔfra no afei sane firi abɔfra no ho miru a Yesu Kristo din mu sane firi abɔfra no ho afei abɔfra tie Awurade asɛm kɔda yie kɔda yie kɔda yie baabi a sese woda no menam Onyame honhom so pagya wo firi hɔ mede wo to baabi yie Mira Yesu meda wase wadi nkonim wadom ne nti amen Mira odifo adwuma Benjamin minhu de menka na minhu de mensie enwanwa na edi soma yamu Mira odifo adwuma Benjamin Nyankopɔn somafo Mira minia bayi se Nyankopɔn onhu de wonka Nyankopɔn ton kwa na ma no ma onyini nche Mira ene sei minia ba ye pemfo na nyema wanyema no ensem eba yafunu no ho no papa ani enyan me no me anu nyina ya dansefo na wona ehwe danse yesu so ya dansefo se enye nnenko na minia ba ya begina ha be na wotwe mienu ni ana yewura frɛ ne sɛ ɔmmra animu ha na ɔbaa ya ɔsra ma no me no nyina ɛyɛ animsɛm yewura minia bai na ne nyinsɛn ne na nyema wɔnyema yi no na doctor akotwa na x-ray ene scan na hodoɔ aka kyerɛ ne sɛ na wo na kyiradeɛ no akɔkyekyere ne ba no na yewura ɛbra wɔte saa nwanwasɛm yi ɛwɔ doctors akɛseɛ anum no wɔde bɛdan wo sɛ sei na ato no ɛwɔ hospital wɔkɔɔyɛ no yewura ɔse berɛ ɔde bɛdan wo na berɛ so yɛ a wofrɛ ne ba adɔm nyinaa anim na wɔkasa kyerɛ yɛfunu no me nua bɛyɛ danseɛ yɛ nokora a wɔka ne sɛ ɛberɛ a wosrɛ ma yɛfunu no ano wɔhu sɛ akoraa no a akyiri adeɛ akyekyere no no wɔnya no ho twa berɛ no wakeka ne ho wɔ yɛfunu nim onyame bɛgye yɛ na wɔkasa kyerɛ yɛfunu no nanso so me nua bɛyɛ sɛ hɔ na abɔfra na nka wɔnte ne nka nam sɛ adeɛ bi akyekyere ne sɛ deɛ doctors for ne ka ne nti amunum hɔ na akora ne starte sɛ wɔkeka ne ho yɛwura ɛnɛ ka ho yɛ na wɔtwe mmienu so ni saa na me nua bɛyɛ ka no wɔse eduru wo kuada a atwa mu yi na ɔyɛ sɛ ɔkɔ hospital na ne time ayɛ so ɔde kɔ naso yɛwura wɔse wɔkɔɔyɛ no na doctors na ɛhwɛ apemfoɔ no ɔde ne card ne to hɔ a wɔhwɛ anom sɛ daabi o deɛ yi deɛ gye sɛ yɛde kɔ specialist ɛhɔ ansa ɛna yɛde wasa abrɛ me enti wobɛkɔ emergency na wɔn kyerɛ no specialist ne baabi a wɔhyɛ nam sɛ na bɛyɛ dadwene ne nti na yɛwura wakasa na wɔgye di sɛ kasa na wakasa no akora ne bɛsane ne nti na ɔno so yɛ ntɛm sɛ wɔbɛkɔ emergency akyire hɔ no wakɔhwɛ ehunu deɛ asi miwura me nua ba yi se ɛberɛ ɔkɔduru specialist na wiase ato ne din saa ne hɔ no ɔkɔde ne kɔfa mfidie mu twa yɛfunu no ɛyɛ ya ɛna ɔde hyɛ envelope mu sɛ fa kɔma doctor wɔn na ti wɔn borɔfo a yɛ a wɔn twɛrɛ n'ase yɛ nua ba yi se hɔ a na ɔdi mirika na ɔde saa baa n'akyi ɛberɛ baabi a ɔkɔ hospital no
yɛwura wɔse dɔkta ne te ano no wabie ma wɔse ma w'ani nye wɔse ma w'ani nye onyame bɛgye yɛn mepakyɛ ɔtena ase yɛwura me nua bɛyɛ se ɛberɛ a dɔkta no specialist ne de maa no ɔde berɛ ne dɔkta no na ne dɔkta nse ma w'ani nye no hɔ a na n'ani gyee wɔ n'akoma mu yɛwura na wɔse ɛberɛ a saa nneɛma no ɛkɔ so no nyinaa sɛ abɔfra no akyekyere no na ɔma saa de ahudeɛ kɛseɛ bi atae akyiradeɛ no a akyekyere abɔfra no ho no sɛ maame wasa anya diabetes deɛ yɛwura odiifo agyema benjamin nyankopɔn ɔyɛ deɛ wontimi nte aseɛ da yɛwura me nua baayi se dɔkta ne bɛka ɔbɛkenkan na waka mu asɛm akyerɛ no a wɔse deɛ ɛdi kan a bɛma wasere ne sɛ diabetes no ɛtu onyame bɛgye yɛi miwura na me nua baayi ka no wɔse no deɛ wɔbaa w'anim no koraa wɔanka ho nanso onyankopɔn na kɔyi ato atwene yɛwura dɔkta ne nsa mmie na no ne mpire no so a ɔse abɔfra no na akyire adeɛ abɛkyekyere na yɛnhunu ne tiri ne yɛhunu n'anim no sɛ wɔyɛ baa na bɛɛma no akyire adeɛ ne so ɔsane akɔgu baabi aguo hallelujah Yesu Kristo Abayo na ngwa juma biro sanjani Osuma mie Yesume Abayo na ngwa juma biro sanjani Osuma mie Yesume Maja Abraham Yankopon no wonhyira. Meda Yesu ase. Amen. So nam ne honhom tumi ahode ne so. Na ogusu ya ahode ne ani anwanwade. Amen. Ode hye na sempama. Amen. Na anye nifo ne akoma primfo da ne beduru no wanya anu yie. Amen. Wanya asem bi anka nche won ho. Amen. Meda Yesu ase. Amen. Biro Yesu meda wase. Amen. Tenase. Amen. Di mami ana no wutu ya de woto de yi. Wontu ahwe, wanto hwe. Di aka on se obetena se de na asem tie. Di aka on. De ono akomatuo ba ye wayi wa firi mu no. De ono akomatuo nipa yi wu hu no. Waji wa fidi nipa de hu akyeche wo were no ya aka ne se Israel Nyankopon Kristo agya no betena se ama nase. Amen. Ma me tena se. Amen. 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 El monyam kon Nyankopon ti ase da da ne tini medofo na no pay se voice of truth bre no anam da so no we se nyamenam ne dom so na medofo ye ba asori fi asempa na chi onu du Nyankopon nam ne ho mobro so na waya mabili medi do di fo agba Benjamin so wo hwe e friend say maame no o se de badwuma sem na enuema nkoyi na obi koto moto abugo ya de ma ne ba o se na komampe
wɔbɛka kyerɛ me mesrɛ de ma no Yesu Kristo dire mu na Onyankopɔn na me so bi kwa ma no so bi atɔ kaa mo na ma no sɛ online sese no fa nyɛ adwuma no nte kamfa ɛmonyam kan sɛ tumfo Onyankopɔn din saa so na ahwɛ nua bɛma no ɔse ne yere nyam na abɔfra no ɛbra ne yere no kɔ aresabea no adɔktafo twa na esu no muso mu abɔfra bia wɔ yefuru no enso maame ne nyam ɔse bra ɔbɛka kyerɛ me na mesɛ de ma me na afei de ɔkɔɔ no na Yesu Kristo din mu abɔfra na me yi mu no na afei de ne yɛ hu no na nhyira ko Onyankopɔn sɛ ɔse ɔda asefrade ase sɛ yefunu na ho nsɛnsɛm no afei de maame na wo afa no afa no ba na munyam ko di fo adwa Benjamin Onyankopɔn dini wɔ ne ba Yesu Kristo din mu brɛfo na ahwɛ maame no a ɔno nso ɔso wɔnyam na doctor say na wo ni kyirade no ebra wo nyam wo ye no mu twa na ehwe no mu de fa mfidie mu no ɔse akyekyere abɔfra no ɛwɔ yefunu no ti mo mu hede ho abɔfra nie na maame nso bɛka kyerɛ me na mesrɛ de man Yesu Kristo din mu onyame nam ne dom tumi ahoɔdere basa so na adeɛ na akyekyere abɔfra na wo de ne ekyire adeɛ ne yɛsɛ akyekyere abɔfra no Yesu Kristo din mu na asane maame ne sakotwa ehwe no doctor fo no ka kyerɛ sɛ mo nenye na de ye hunu no kyerɛ sɛ de na no wo ba ya na de akomotu aba no Kristo a wotia se ahyɛ de nyam afei de ade na sane ye da Onyankopɔn kyasefo ase sɛ Onyankopɔn na me so no awiebre ɔyɛ ahodwiri na nwade tumidi a aburu ni pa atwene ene ntiase so do fo ye no nyinaa no ɔde hyɛ na sempama Amerika wo sɛ ene ya me ne wo hye ye memenda ɔkyerɛ na pa yɛ kosiada ɔkyerɛ na pa Yesu Kristo wu ye ne sɔre ye no ene ye kai babi biara awo no na na pa me ne wo hyia no beto me nsafrɛ wo wobɛmu di fo adwa Benjamin ɛwɔ Kumase ya edweso Bonwire Junction Kumase ha edweso Bonwire Junction aho na bɛmu di fo adwa Benjamin ɛwɔ babi biara awo Ghana na pɛsɛ oni me hyia no onyame nam ne dom so me se amanamai awiebre ɔde nipa kra nkwagye ho bi mu die nipa kra nkwagye ho dwuma sɛ nipa bɛdi bɛm ne kra no ɛwɔ Onyankopɔn anim na temu da mu ɛho asuma asɛm ɛho akonya ɛho adwuma na ɔde ahyɛ me nsa to ba bi a wo bia no ɔnso bra na bɛpre bɛhwɛ wo kra ne bi mu di a daakye twa sɛ ewie pɛyɛ ɛwɔ Onyankopɔn anim no bra na nso bɛgye ho akwan ne akwankyerɛ ne ho ntasɛm na yenum nyina akyi no nso afa me so ayɛ ahodwidie ne ahomade a ɛboro adwen ne ntiase so ye me kan sɛ ubomu di fa dobeja me ba bia yifa ka no Central Market and I say labor Amonaga Junction Amakuru about ofuri krum take junction kentin kro no obium fuma sakwa yeso adwoso nkan akwa yaso no na I trotro mo se trotro ne pai adwoso ni gabe from adwoso ni gabe trotro ni bi na ka che mbeta na se driver se obesu Bonwire Junction so usi Bonwire Junction so na ma woni so a filling station kese ya no ekwa na da filling station no ha efi ne si woni mtenten so efitia no aya bo so ko no fie na chi ehun odi fa jo Benjamin ho so wa so na do kai ba na oduru so a no bisa so ope gabe kwa na kire wa na obisa se ope Bonwire Junction uduru Bonwire Junction so a filling station kese no ekwa na da ho e won sabe kum so won efie ne si woni mtenten so no efie na chi se wa na wo drive wo car bia Bonwire Junction won ko de baba bi asoro no on drive move 5 minutes drive kran de bia wo bia no to mensafo Onyankopɔn de nipa kra bim die ho akonya nipa kra bim die ho adwuma nipa kra ho adwuma ne bim die no eno de ahye mensa nti yeda Onyankopɔn chasefo ase ba bia wo bia no woni age se Onyankopɔn makwaya ɔkyena ɔka ye fra chasefo a oni mbehia so won kran so wo tema so wo kaswa so wo tachima so wo kentampo so wo sunwan so wo sebi bodi ba bia wo bia no so wo takora de so wo keep coast no ba bia wo bia no to mensafo eno odi fa do beja mehia Kristo makwaya ɔkyena pa so Onyankopɔn makwai ɔka ye fra de chiema voice of truth da sene meme nda no pasia ebra abo no so kopem no hwe no Royal TV so no mesa no ohia so opese o fe no mo kire okwan ni ya hwe number yi so no number yi hwe na frɛ na so fra mo no bekasa mo ma kire okwan ni no tiri ni me ahia Onyankopɔn ama ne nkwagye botan dutan so na ko di fa dwuma Benjamin so e wo Kumase Bonwire Junction Onyame aso bi nkan e ba Yesu Kristo dimo amen bye bye.